GH. Nice GH. Musia. And then many bre papa many da kotomu just many bre esan say enwuma bi koswa ye mbie so ama mbie so ama nipa hu ante ne ho ase ehu ba bi ogina edin se bebre ne beba especially obo say ngofo bi ya ade esi try to come up with conspiracy be a very dangerous very dangerous so as me maka me say ene mesrem asante ahemfo nketwa ni bi asante ahemfo nketwa ni bi munya very careful. You are making some people powerful in monetary terms. Ama sankofo no mankofo bi anya sika be powerful na sankofo no na hyehyɛ akyire bo pa sɛ ne be ya asante ebeba fom. Unknowingly ti asɛm ye me say munnim but mo mankofo bi are powerful. Ɛna sankofo no power na omunya enam sika o manya nti no mo fi so mo powerful so on betimi manipulate system ebe ye de ebebre asante ase. Me de me ka se we mani abere papa ntu ya asante empanifo na ya asante hene nketo ni bi asante ahemfo nketo ni bi na se mo try say mo empower obi in monetary firm monya very careful me kira se we mu na tie me ehwe video we kosi awie na temase ni mani abere mo manya very careful de di kan ye nyina ni say abato de ni ade fine but before that mama fancy me nya de entum na tie ni unsa hu ya eye domahema nsem o mukan ye no onkan ya kan se mi se ono ne domahena plan and nipa do na nam se domahena yi dani but there are people behind the scene you don't know and me bie so mo si asem yi na hye ne so no unim se dodo na nim se domahena de o NDC no doubt obi anim se domahena NDC and he is against Asante meboa uya Kevin Taylor kotena ni social media platforms no ekoka say omo bema ahemfo ni bi aba from ayenketwa okan sa se bu on the platform so e ma che say ebedani yi bebre na amafo anti ase omo nim se ne nkeka ni bi no onim de oka asem na oka ye no e wonyina so okaya NDC NDC abronye kura be ka sa se mu say enkofo bi ono ma omaya omadwen say omema yewura etumi abafom entu he NDC communicators ba kokotro say yewura Asantehene enya kin bia na oyi chief oni nananom ye pe okotro e o de memo hwesa video no ba na me meche o secret hwesa video no ba a time will come a time will come ahemfo beda ne nkoa obi amfa ne nsanka ohini bia obi amfa ne nsanka politician bia obi andi obi abro the system will force people to mellow. The same constitution, it will force some people to mellow in Ghana. Mahama odi kan suma ne kasa manfo address bawa and no ko post on the page so what ya some kai or say Kumasi hano ye niken na munye wo chief so ai but okanawa me be chiro ni nti do Mahama suma ne kasa manfo Emma no di kan be katra Asantefo se ye momate ase se ye niken ewo Kumasi na mum ye wo chief ne etira ne se wo matena se aye nhyehyeye na nhyehyeye NDC ba omo ba bie no eye osore ye otai ena omo de ba Asanteman so ene se wo mo ba be pass amend the chieftaincy act no yeah, chieftaincy act no mo ba be mende no ma ye ne say over chieftaincy act na ye ewom Asantehene ya twere no Asantehene na mom NDC fo no do Mahama mo koye mistake na Asante no kwoto aba mana won be yi brofo na anansa chieftaincy act no ba bia ya twere Asantehene no do Mahama so ba wo be ko parliament na parliament akwa yi ba bia ya twere Asantehene no ne ya ye no
paramountcy yɛyɛ no paramountcy ɛkyerɛ sɛ otumfoɔ power no yɛyɛ afiri hɔ. A time will come. Obia ntwa obi asekan. Obia ndi obi atem. Obia ne obi ankon tokwa. Ade hye be dane nkoa e wukurum ha technically. E ho na manfo de ntuma be bo mu yem twa mu yem say ye di nkwase asem. I'm telling you people in this country. They mundim de ba. Video na akɔhwɛ yi no sanse mu ya wahwɛ kakra bi no ma me woni woni. Yes. Hwɛ picture ya me de ato nkyɛn. Picture ya me de ato nkyɛn. NDC ni manifesto nsɛm a wɔgyina so kan yɛ tie on sɛ baabi hɔ no wɔatwerɛ constitutional review ni nya bibia review to manipulate the power of Asante if they inherit power. Tiasemi, if they inherit power na ohu picture ni hwɛ picture no ntwerɛ na ɛwɔ na wɔn sɛ MPP deɛ na it is possible na ahwɛ list ɛwɔ hɔ na ne kuo tiasemi the person me kyerɛ me tu me na me kyerɛ sei na me ene mani abre ana mani bra abre ni nyina gyina sɛ ehemfu ni bi on ɔmo ni but ɔmo nim say they are making some people powerful to rise up against Asante tienie ene nsɛm we wote a mesrɛ wo bɔ modern share mu obi anya bi na nanom nya bi ene die kwan so yes na me ka sɛ ɔmo empower saa man yi anasɛ obi yes na me ka akosi enyoma bibra metimi akyerɛkyerɛ mu you will be or has a whole lot I mean fix the country like a whole lot almost try to come against even nansenya de omuka galamsey issue ya omuka ye they are you be or empower with his money na baby o any sika fini ye na no anketo bi ewo Asanteman mu na empower sa Asanteman mu ahemfo ni bi like empower sa nipa unknowingly ti asemi me ansa na video we kosi no na afi de what you wofo na se wo ye nana so a watwe wo ho kakra ama ya hwade me ka ko wie sei o ya sa asem wi a me kan ya asem we ye wo obi organa ha ohin bi organa ha ono de o ye ase watu ni wasi wase obe enema bibiri na nananom bi kɔ ne hɔ nom kɔpɛ tumi yes otonton India nioma India nioma na India nioma ni ti no na nanom bi kɔ ne hɔ nom ekɔpɛ saa nioma ni bi de bɔ mo ban nti no mutua sika kɛseɛ pɛ saa nioma yes mutua sika pɛ saa nioma na mpo ema musuro sɛ sikadwa tumi ɛwɔ hɔ nom a ɛwɔ sɛ mode mo ho to so no mukɔ saa man yi hɔ ana ɔhene yi hɔ ekɔpɛ saa nioma no sɛ mo de bɛbɔ mo ban but enem pɛ sɛ me ka kyerɛ mo sɛ ɔno ɛna ɛhyehyɛ saa nioma ni nyina akyi na ne tiri mu pɔ ne sɛ Asante yɛ too powerful nti sɛ obetimi onya sika or the manipulative system ɛde Asante bɛba fo ɛno nti na me kyerɛ saa picture we say constitutional review is a conspiracy a whole conspiracy against Asante if you don't know a whole conspiracy against Asante tiasemi it's a whole conspiracy against Asante it is all on masa bia ensem we wu bia wote Kevin Taylor mo so mo cancel bia omo de omo nenso say they were oyetwe omo ka na ye de nioma bi je na nanom sika bo den dollars twetwe sika kese ena I empower say ni pay no no de hyehyɛ akyiri wanwen ne se de ntoma akata ni na enche bia be say ni paper be body but me de inscription kakra na my de maka akyerɛ no yes it is a enioma ya ekoso yi mesra na nanom mu ko obi osa for saa nioma na munye very careful because it is a conspiracy say ni panan kasa hyehyɛ say no Muhini is so powerful, so we need to manipulate him and bring him down, especially his kingdom. Tiasemi Trimupono no, it is only man Trimupo. I don't know say how. Nipa ben ya try anything. So if if we try to touch the constitution, the review constitution now, you better not be for home. I'm a constitution now render the powerless, so that even if the constitution render powerless, there will be a whole lot of disrespect in the system just to bring him down.
si asemi na hye nso ene me kasa se badwemba mesrɛ mu yes ene die kwan so nananom munye careful yes munye very careful na there is a plot against Asante a plot a full plot against Asante and the conspiracy is so big and huge so the conspiracy against Asante is huge no kura na make a chew obi say omutimi yes omutimi they can't but there shouldn't be a shaking sana mpesa me kire because adeɛ baako a nyame ɛde dom Asante ne say a whole lot of things are cost one another epo aba be di ho adanse say yewura na aboa ne nneɛma bebree ama na henie no gyina nti obɛda na simple obi ni wokɔ me channel ni ma obɛhu video let us be honest me ka no kure no akyerɛ mu ne nti mesrɛ mo nananom mesrɛ mo menye very careful say nipa na mokɔ no mo starting withdraw enye saa this is their plot saa nipa na mo ma ni nya sika totɔ nneɛma de abɔ mo ba de ayi nneɛma bebree wɔ no mesrɛ mo munye very careful yes I dey asembeba I'm here to throw more light on where you people are not looking at I beg you in the name of God mesrɛ mo minim sɛ sikadwa tumi nti obi antimi bra Asante ase na emom no ahweye de enye na nti twitwa de enye ahweye ye ananom mo na mo empower bi mo munye very careful yes ebia mokwa ye mo pe hunu mo bi ene emu nya bibi obetimi aka akyerɛ mo ne saa nneɛma no ebia mo hu bibi obetimi aka sɛ o adeɛ sei ne da mo nim sei wo hu nneɛma saa nti ama oyɛ powerful munye careful medamase na me to asɛm ni so a ɛyɛ Brekumhemaa so responded ɔno the beginning no na nka ope peace into sending the peace message ɛde mind na yɛntie the peace message ne ma Niamaka nyina ne sɛ we are separate ho yi ba ko ebu uka boma emu nyina yanka mom nyina ye Ghana fo nyame ne boy nyina Berekum o Asante o Mosi o Anwona o Serembo hi o nyina ye nipa ba ko da gomma we nyina ye nipa ba ko die nipa ba ko ntino ye nya dɔne ye keka ye ho mom na we ase de afa hwe ama ye mfa hwe nko ne a efe nie sɛ na utu wani na bɛhwɛ ha na hu nneɛma a ɛkɔ so a wotimu sɛ dɔ ɛyɛ ntumumi yɛ no dɔ yɛ ho sɛ yɛmfa hwe ama yɛmfa hwe nkɔ da koro bɛda ne nyina gya yɛti asi deɛ yɛ no dɔ yɛ ho yes the peace message ɔde tu gya na akɔtie na kyerɛ sɛ ɔno yɛnka peace deɛ da na kɔma so yes and so why na time a ɛyɛ dɔmahema de ne message nipa ya pɛ ɛna nie ɛyɛ Brekum ahema nketewa no so responde ye enya asɛm ketewa kora ɔde yɛntie Brekum ahema ne bibra asana Brekumhemaa nkasa response no so de atoa so yɛtie bra Hema everything and I know the man I will kasa say I want to hema bi ya Brekum Brekum ahema petrol ye kwa ye because one hema for you you want to take you for obiani wa na go akono change it is telling me hema no program on why and check it because we have a presence Brekum you have a presence the program say you have a presence me kwani na yase. It is one of the other straight Asante on the 29th of November. On the Berekum, I got the man and the you because what? What do you want to do? A fire in. When you know we are showing some a problem, a good to me control. But you are there controlling all the master. I don't know how to them. And Japan and then I brother. It is a new year, Berekum for someone group for and my Berekum for now. Yes, you should Berekum for the master. Yes, you should young. The master, yes, you should Berekum for, yes, you should young. Yes, it's 29th of this November, ever said, you the man. And he may be when you program us here, the best year. Because I didn't say, when we and say, when you marry your man for one way. I shall still into that. And to call we are surviving. We friends and for war, confusion. And anytime you look at it,
Sebi. Let's say I want to meet you your pastor. But you say I was right by the who to the pressure with them. You need to say go to the shower with them. When you man my man what you make say after page ya one time so on the 29th of on the same who so what you make there up with them Berekum. You never be there to see him. Huh? Berekum for ya see him. You know him for you not essence and Berekum. Because we don't and two points a Berekum for. And 2 points over the answer. To say, well, you might find one, or not know other saying you will Berekum. Starting a shame you might Berekum for, that's to see him. You and kept them in your country last summer. Over my man, the next of our income, or bankable. Then you can play with her. Yes, son of you. Then you can play with her. I think I think she had dear. When you're human, you need to learn something. She had this, she had not many money. She had a snack. About 10 years, and mother tried to show us it. And my little could echo to the bra. Who could confusion between a green. A do you have that? When you shot about, I don't think so. So you have got power, what's in that watching? One day, was someone who was about Shima. Minister was happened to she when you can't tell where would you be dead. Because the people are doing the train, the Japan, and then the beer, the beer, Cassa. And peace, the election and Asante Christmas moment. It will be the peace, for you to be a peace, or you may be a peace. Should I be Asanteman? Man, Papa B, I will be baby. Okasa peace. Man, Brekumhemaa. Or Berekum, or shall I Papa who the must say for baby? Or Okasa peace. And just to mind him, Okasa peace. To remind the man. Now, peace. We create confusion. I'm an election at the same time, winning. Peace. Now, when you are peace, I have win. It's in the Asante, won't be bound for Asante kingdom. The Mahima, what's in the farm, would depend on Asante kingdom. As you said, Asanteman be what's massive beer. Marking the beer, what's as beer, or Cassawan in a handful for the amount of what Tassacasa, or Cassawan peace, or Jock Asante and Kabum. Aha, so what's in some akoso to wa respond o ma respond no ma che ne say wo mpo unyo bia Brekumhemaa yesu unyo sorry Domahema unyo bia Domahema yesu unyo bia nti wo ebo na to ba park so keke wo pese wo force wa de wo to Asante so enyi ohema bia ni wa Asanteman mu a wo ne yepe yawo na wudi ni wa akoma ma me fa no so nto nchen a Brekumhemaa so response no me de na ti o say Asante ne de Brekum ntwi mu tan ya Asante de nti so ntimi ntene ma yede vamus tukọ ntimi ntene ma yede tukọ entie ne ma The American say Brekumhemaa so samushu bane. Na fe shum percent na mo Brekumhemaa mo te ase say. Yeah. Yewura. Ote kokoso. Yeah. Kuro ne ya ne de o. Yeah. Enye mene nkofa ano ba ye Brekum kuro ya ne de ya. Yeah. Me ba nwom. Yeah. Me ne ba nwom. Na jima asokore he no di kan ba kuro num. Ne ba nwom. Yeah. Nsia trafo de Brekum fo ba twe amanson. Yeah. But the share betu ba bia bo store no da no. Yeah. Satan nana ba na yati ase. Yeah. Me nana ba na ko bona mane se swabra. Yeah. Na nsia trafo ba ju kuro no. Yeah. Me nana ne ko asokore. Yeah. Ah, but the share no ko tu jansa juwab. Yeah. Sabodi ma ba ko sama. Mo mra na ben kyerem mo. Yeah. Na mo nsua. Asantehene obaba Brekumhemaa nne. Obaba Brekumhemaa chena. Obaba Brekumhemaa de chie. Yeah. Dabi opa bia no. Yeah. Otimba ha. Yeah. Oni adaje. Yeah. Nka bosumi bia ma kwatwe na ba. Yeah. Wo ofu se kuronga. Asantehene ba ha na wonti ase na ha no wonti mentena. Tu.
sɛ wantu na sɛ meme nso abɔ wo na sɛ nya wo nti wodantwie kora no mangye wo bi Brekumhemaa na watie no. Wotie Brekumhemaa asɛm na wɔde to gya no. Akyerɛkyerɛ mu ɔse Brekumhemaa asante. Nti sɛ wonte ase a petrol ne matches wɔ hɔ gye na ɛkɔhyɛ po. Wontumi nyɛ foku. Kotoo ni baabi a na fish miss kora hyɛ me tawa. Wontumi nyɛ hwee. Wontumi nyɛ hwee. Wontumi nyɛ hwee. Nti wopa petrol ne matches kɔhyɛ po. Abusua mesrɛ sɛ subscribe na hyɛ na obiara nya bi sɛ de bɛyɛ a next time we drop video bi a mo sabi tina kɛ. Nia on notification bell de ka ho mesrɛ sɛ subscribe a pa wo subscribe ma mate. Na me hyira sɛ wo bɛyi. Peace. Shalom. Bye bye.